Abusiafo na wɔtwe asan akɔ abeto yembion. Twedian ponyankopon abo me no mi no ho ban wasan ama na mako nson asan abeto. Yen kwata mu nyinara ye no esua the great controversy to di kese no. Adisua no yadrum pempensi obi a nakwasem ne say aye de pa ye woni etoso enkron kwata no nkakra ye de ba na wie se wo hwe kwata no na se na otwi mu adisua no atifi asem na ose onyankopon amamuo no nyina so ana se the foundation of God's government ye twen ho abasesia. Bakwa egumu a ekire se ono na boss ro ne asase no eno ne homeda no ena se tumi mu a ye aboa no o ye tinkan ye so se science episode science sa onyame som se ye mutu da so yi a se ye po etawataba di a e koso e sa da bia na sa emra no di ebuni man a Nyankopon di ebuni man enimu na homeda no so e ka mu na so wa promise ye say obema ye ono ankasa ni faith e yet ne garment. Abusiafo mande share de sekronkron ne adofo no mo amohwe ye amoben ye ne mo amo achichi nyinara ye de nchia sonko nam ya jinkopa Yesu Kristo so e de ebre mo nyinara ye mi yesese ne de biara da mode mafidie e de to asensen den so ma ya krado mo ne ye e ba be chesa adisuan ye se ne midi kankan ye no kwata mu nyinara no ye hwe the great controversy ye no wa ya adisuan bebre. And the person no share the etoso enkrono was the foundation of God's government and I say onyankopon amamuno nyina so maboafo no aye krado mo bebo na fe di adisua mu pense mo ede abremo ansana no mo ma yenkutie enwomomra.
yebeda enyumtfo yase enwuma omode di edition yi animo ma memfa sa akwanya ye na afi memfanda maboafo mo babeboa wo dwumadi entremo na afi wia ya hwe yen edition no ansa na no ma memfa se da pace enso mfa ma wo mo ayeye sa dwumadi ya omode ko wiase afana nyina 3ABN TV Ghana ene Hope TV enso Ghana sa dwumako ye TV dwumako mienu a omode omo ya ne se wo ka onyankopon asama wo fa de ko wiase afana nyina omo so asrebo ye ho ban bo achidom ma ye yesa adusuan ya omo de ko wiase afana nyina menim mu de hia wo hwe nanso ba bia wo hwe yem biara no besro se wo nto bo kakra bia wo de beboa sa dwumako ya obo se ye de on number betu mfidie nani yemfoni nani fa na frɛ obi beje wo so kakra bia betumi no fa boa sa dwumako yi na enam sa ye so ma onyankopon so ahiraw ma memfa manim fa nhwe fidie mu ase na fe wo mo ba beboa na de esa disuan abrem no mayo ma kyerɛ mo media mo somfo Bismarck Mensa ene ye ho adom mesa wo Pastor George Wachi Asiama eka me ho awase pastor ye mo akaba esa great medase se nenso ye to nsafro otimi aba pastor ye so opinia oda London Ghana me nda kwanhwefo sorry no on da yen ano me ko manimu anti Christian ho ben apia ena ono so oto antikrisi ye mo akaba ye jew that's say nanso ye to nsafro watimi aba na fe me ko manim so ayenua Samuel ababion so ena etiwo no penisa me ye mo akaba great me ko ni odi etiwo no elder Dr. Alex Collins afa so na etiwo no no ada ye mo akaba great me da mu nyina ase se ye to nsafro mo maba moma ye nkati ene na mema opini ababion emo mpaye emaye Amchom ye mumbai. Yamtum for umai was Saudi Arabia mubio. Ebra soon said to ma. The new my new herself, the near the phone never dream was a man. The straw of what they said about in the back of your home. Nani a besia, near a betie, Nini a baby, and intimate for any mammo breads and a fat award. Amen. Amen. Great. I was for Mesama Makwaba son Kokwan, so I think say additional I come up so far so good. Yeah, drum pen so be
ya bukota no mu ama ye de beye ofa bi efa be menu aka ho enche bia ye de kota no ebeko awie last week ni ehwe light from the sanctuary and as a high a free kronkrombia this week no ye pese ye toaso from babia ye see last week na busia for say wo nyanya say the chain popo ya oko London Ghana Menda kwanta for YouTube channel and as a Facebook channel na kle obo London Ghana SDA Church Sabbath School won Sabbath School no ne won hwe bia no videos no ho betimi ahwe se ne be ya betimi follow addition na se ne esi echo this week no ye hwe the foundation of God's government onyankopon no amamu no ni nyina so nka abosam no Revelation chapter 12 verse 17 Revelation chapter 12 verse 17 yeah. Na ochiasie no bufu oba no na okoto na sefo nkae a wodi nyankopon ahyede so na wokura Yesu Kristo adanse no so esa amen. Amen. Excellent. Yeah, sure. First of all, no me hwe atifiasam na the foundation of God's government. Ye ka se bibi a foundation of God's government e de ba ya setena mu a amamu mu nyina so ye be kire mu sen bibi amamu no ni nyina so ni ye be kire mu sen so kasa bibi amamu nyina so a kire se the whole nation no ehia bibi a o se e govern en kan se mu nyina so e de abu oman no until without that no obi abe ni obi great so we say we in the foundation it is an mra mutu hu ana mo bi abehwe se untu entia sa mra na ti say ye fa say the buy ye kasa yi mo ye be kasa the constitution of the country and say the nation because they say without the constitution no o man to me function sanity that's right enti onyankopon no te na hengwe mo no a ono so ebu ni man awiase na ye ne dia no eso ono so nya ne foundation ya na say the constitution bia ese se wodi ebu ni man te em say eno na Sabbath school no pese wodan na dia yo madam wase abusia for se ne maboafo no ache no eno na Sabbath school no epese ye hwe no kwasem se wo hwe memenda akwanhwefo a ya bommodin asua trosem no pa do mosiko enam kronkron so amaye akwankyere bebre ma yetimi ehu no kwasem a efa onyankopon emra wo ye de ama nipa eni dwumadi a onyankopon emra edi ewo kronkron bia ewo osoro sara na afensi ya domusuko eni honhom no nso ama ya akwankyere me ye honhom meda no nso hu hia ewo onyankopon emra mu na afensi ye hu senior tamfo bonsam ye no ho nso se obeku atia onyankopon emra a homeda no ka ho sanse wa hu se homeda no nko a ena eye clear eda di pefi e kire ne obo osoro ne asase a emre di awiye mu e ba be ya semputitra e ba be gina so sanse e ba be ye osom e ba be som ne obo osoro ne asase na hwan e ne bo osoro ne asase ade e wo emra no mu e kire se onyankopon ne bo osoro ne asase ne homeda nti ade abonsam mpe se obetie eye homeda ho asem ti wa fa akwan ho do si nyina e pese homeda nkyerɛkyerɛ no obetwi onipa adwen afiri so enti saa na wotwi mu no ye pese adusua na pese eboa yen na afi ye nyina ye bo edomusuko na ye hwe ahoma eda onyankopon broni be kase the link eda onyankopon nemra na afi onyankopon konkron bra no na afi nso ahoma eda yankasa kura yikura homidan mu na afi Endisa so a ewo so se Christ be san ba no aba be fire no ye ba be hwe link na ewo mu no eno na sa adusua yi e ba be boa na afi ye hu enti ye mfa sa adusua yi emra na wie na kwasem se ye sua eniema bebre efa eniema bebre eho asenti ye krado menyi wa fidie no mfiri ase maboafo no e be boa na afi ya kyerehye eniema bebre ase ewo ase ye ndi kan hwe onyankopon kronkron bia ho no na se na sorry fie na sorry bia ene emra no the sanctuary and the law yenhwe ansama trosam ekafa ho na fi yenhwe adusua betimi asua from first for trosam no na call Revelation chapter 11 verse 19 na fi wi nso a wahwe Exodus 25:16 na fi Exodus 31:18
yɛnhwɛ saa kenkansɛm wɔ ni yɛnhwɛ ayɔnkofa ɛda onyankopɔn mmara no ɛne ne kronkronbea no sɛnea ɛsitie. Revelation 11:19 ɔsi na wohini nyankopɔn asɔredan no ɔsoro na wohunu napam adaka no n'asɔredan no mu na anyinam ne ɛne ne aprana ne asase wosoɔ ne asukɔtwea guo kɛseɛ ɛbae. Amen. Amen. Good. Now for yɛnhwɛ Exodus 20 verse 16. Na fa adanseɛ a mede bɛma wo no hyɛ adaka no mu. Amen. Great. Sana Exodus 31 verse 18 so ɛka biribi ɛwɔ hɔ no mo. Exodus 31 verse 18 so say. Na oni Mose wie kasa Sinai bepɔ so no. Ɔmaa no adanseɛ apono mmienu. Apono a wɔde aboɔ apono a wɔde Nyankopɔn nsatea atwerɛ no. Amen. Amen. And finally Revelation and so ka ne deɛ ɛwɔ 12:17 asɛm bi wɔ Revelation chapter 12 verse 17. Yɛnhwɛ deɛ ɛhɔ nso ɔka ɛkyerɛ yɛn Revelation chapter 12 verse 17. Ɔse na ɔtweaseɛ no bufu ɔbaa no na okotu n'asefoɔ nkae a wodi Nyankopɔn ahyɛdeɛ so na wokura Yesu Kristo adanseɛ no so sa. Amen. Amen. Ɛno na yɛn ka abasam no yɛnka saa kenkansɛm yi nyinaa mbom onyankopɔn kronkronbea ne ne mmara asɛm no ɛho asɛm te sɛn dog. Many are best mark me that say adusua na ɔkyɛ adusua sɛ kwan bi so no ɛtoa de esua last week no so last week no bie mu ma yehu onyankopɔn ntomadan sanctuary no ne structures ɛna yɛ toa so na question a wɔ bi say Exodus ɛkyerɛ sɛ onyankopɔn ne Israelfoɔ nam no edurumre bi ɛwɔ Exodus 25 onyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ mepɛ sɛ metena mo mfimfini I want to dwell with among you enti mpɛ sɛ musi ɛdan ma me na sɛ musi dan ma me a meba ɛhɔ na me ne mo bɛtena na onyankopɔn ka sɛ ɛdan na mepɛ sɛ musi ma me no ɛnyɛ a new building bi na musi ama me saa building me will be ɛwɔ heaven baabi a mete no architectural drawings a mede asi me dan wɔ heaven no ɛno na mede ma wo nti Bible kyerɛ sɛ ɔma Moses a replica of sanctuary baabi a onyankopɔn ɛte ɛwɔ heaven ɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa ma ohu ha wɔnyɛ no ɔsɛ ɛdan no mepɛ sɛ wokyikyem yɛmfa ne sɛ wakyem mmiɛnsa yɛwɔ outer court no ayɛ sɛ yɛde toto yɛ asɔre ha landing Ghana anaasɛ asɔre bebree a wobɛhu sɛ yɛagye asɔre dan no ho na sɛ wowura mu a obiara tim ewura mu ɛba courtyard hɔ nti that was the outer court na wofiri hɔ a then ɛdan na masi ama me no nso makyɛ mu mmienu mewɔ holy place landing Ghana sɛ wofiri outer court na wotim wura yɛ sanctuary no mu nanso nya wura sanctuary no mu a there was also a special place bi a ɛno no ma dedicated for me nko a me presence ɛne ɔmo a me mmɔ ɔmo kwan sɛ ɔmo mmra hɔ ɛne the holy of holies nti woba landing Ghana ha sɛ duru yɛ puppet ha yɛ ma wɔ dwumadie sonko bi a wontim mfa wopɛ ɛnsɔre nkɔ hɔ wobɛtumi aba landing Ghana wobɛtumi aba ne nam yɛ compound ha wobɛtumi awura asɔre no mu nanso puppet no ɛsɛ yɛ ma dwumadie bi nti the same architectural designs no onyankopɔn de ma Moses or the sea ntomadan ɛwɔ asase so no na onyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ afi bia once source of opinion ɛba saa holy of holy num na ɔne me ebedi nkɔmɔ ɔsrɛma ɔman ni nyinaa na Bible kyerɛ sɛ saa emre ni duru hɔ a onyame honhom ɛba holy of holy ɛhɔ na nneɛma na ɛwɔ holy of holies no there were some articles bi a na ɛwɔ hɔ na prominent among nneɛma ɛwɔ hɔ no ɛyɛ deɛ ɛbɛfrɛ ne sɛ the ark of covenant onyankopɔn apam daka na nneɛma bi nso te sɛ there was the Aaron staff na ɛwɔ hɔ there was the jar of manna nneɛma kakra wɔ hɔ but the prominent paa no was the ark of covenant ɛno na saa test a yɛkenkan yɛ
Exodus 25:16 no kyerɛ yɛ sɛ onyankopɔn apam adaka no na biribi wom na biribi a wom no ɛyɛ 2 tablets mo mienu a onyankopɔn ankasa na ɛde ne nsa atwerɛ ɛyɛ onyankopɔn mmara nsɛm du no ɛno anso na Exodus 31:18 ɛhyɛ hyɛ mu nkuran sɛ ɛyɛ onyankopɔn mmara no ɛna ɛwɔ the Ark of Covenant no enti fa ye we say bepeso twa mfonyi to wadwen mu won say oman bia no there was a seat of government Chrome a seat of government number 10 Downing Street okwa America a White House okwa Ghana a Jubilee House enti ope oman panyin baby otia o seat of government eno onyankopon kire say sa baby a mete wo heaven mamo architectural design some fancy bi was as so no baby am a presence wo the holy of holies and a seat of government no adia o man no nyina gina so the foundation of the nation no ye the core seat of government officers here bohu ban and a bible kire say sa apamadaka onyankopon ma ye see e was as so no the holy of holy no the most important article na e no was the Ark of Covenant no onyankopon mra sem du no e wo ho na se obegye di say sa de na e was as so no no na e wo soro no eno na onyankopon e ma John the Revelator opportunity so onhu sane osoro ntomadan ne sitie enti John eka ewo Revelation 11:19 say onyankopon bie osoro asorodan no kakra bi ma ne hoye na ohweye no ohun say there is a holy of holy wo ho no who said the Ark of Covenant no wo ho enti replica no onyankopon de maya na de to asase ha no that means say there was the original e was soro adofonom de adisuane nyina ne onyankopon asem kire say ba onyankopon amamu mu a the seat of government the most important article wo ho a odi bu ne man no eye onyankopon mra sa onyankopon mra no odi to Ark of Covenant no mu no e wo heaven ho na onyankopon amamu nyina a wo bu ne nyina no ejina onyankopon mra so that's it I'm saying doc wa cheche mu papa onyankopon adusua no ankasa no also what can be about the great controversy, the book the great controversy na kasemu page 434 no also what can be about sa holy of holies Dr. Achechimon yes now among can say in the sanctuary in heaven the divine law is sacredly enshrined yes don't say apart from saying e onyankopon to madan no e wo ostro ni nyina no onyankopon mra no a eye ne opese ne mahunu se no na wo gina so de ni bibia no o se ya de da ho pefe ma wo bie no na secondly no kan se da ho ma ye hunu se a God himself and what de ne nsa a troy eti nyankopon sa wo de troy no da di pefe ma ye hunu se ya de awrade nyankopon de ma Moses wo sere no so no de ma ne ma was a bra na was no and as we call nyankopon anim was of penini ne kono dead pefe me hunu se untumi mfa nyankopon mra enye bibia na e wona sorry dem hon so yes eni be bibia e wona holy of holies odi eye adwuma amen na che so nyankopon emra no ye ade ono ankasa de nensa etro no odema onipatin so this is the second time among say nsa atro bibi apart from no hini bi nso ye anuama ho na nsa bi pie ba bi tro ho no mo yes na no na wi ye nso adrusa and this is the year nsa mienu among say directly no free a divine atro bibi and mama ye nkoye ni mo na fe ye nhwe how is embrai is na ye nhwe onyankopon mra no a ensesa da no because amanfo fi say onyankopon de nsa na tre but after point in time no so sa de nsa tro foforo we don't know about that one enti ye nhwe akenkan sembi e wo Matthew chapter 5 verses 17 and 18 na fe ye nsa nhwe Psalm 117 verse 8 abusan for wuti na ye quotations na wa ye tise beria for no mo ka asam a no mo so makofa chirosam no mo so mabi mu no mo ahwese no correct sa na tia ansa no mo gie di tie quotation na wo chirosam na so afa
ne akenka ne nya yehu no kwasam a kyerɛsɛm no first of all no yɛhwɛ Matthew chapter 5 verse 17 and 18 na afei wura yɛnhuri nkɔkan Psalm 111 verse 7 and 8. Matthew 5:17. Osimun susu se me ba se merebesai mra anadifo no. Mama mesai na emum mebehye no ma. Na nokra me se mo se osoro ni asase nya ntwamu yi. Atredie kitwa baako ana insansane baako mpo remfiri mra no mu ntwam gise ni nyina abemu ansa. Amen. Amen. Great. Mention Psalm 111 verse 7 and 18 so. Mama inti unamiasi. Ase ne ensa ano ne ye nokure ne atemu. Na ahyade nyina tim ho pintin. Etintim ho dada waye no nokure ne tim. Amen. Amen. Ya fanso ha ya na membra pastor. So pastor ya tin sem bebre. Nyankopon mra twam mra ne nya adwuma bio odema Jewfo odema ifo Nyankopon in fact asem we de daily mfa ye memenda akwadwofo nsem o mo ka kire ya no Nyankopon mra ani akenkan sem we etisen ya se ye hwa akenkan sem ya ye kenkan yi ya ene Onyankopon mra nsem du a nipa bi pese o mo fa kwa bi so se etwam no mihunu se ne fapim ni nyina agina ya kenkan sem so also chiase ni bufu oba ne nasefo no reason ni say e Onyankopon emransem du the law of God and obonsa because say Onyankopon emransem du no e da di pefe me yehunu say God is our creator. That's right. Ono no boss ro ni asase na no obonsa mpese ni ma ebehunu enti kwan bi obefa so bia obeyi Onyankopon mra na free ho ama Onyankopon mra no efiri ho no mu a nipa betimi aye ne wo penu nti ena ebrebia no gina so e kasa asɛmwe Onyankopon mra ntwam na adesua no ma yehunu se impo Seventh Adventist Church no ye follow the omo di kind the Protestants no and as a reformers omo hya ase no none of them ena condemn Onyankopon mra atwam apart from say Bible no ma yehunu pefe wakenkan se kenkan no Matthew chapter 5 verse 17 and 18 na Yesu Kristo no akasa no masem kan se entwemu no reformers se ba ye nyina no none of them a ogina so kan se emra na twem na de sua no ma yehunu se empo John Wesley himself or the Methodist sorry ba ye no okan se ceremonial laws ana se adansidie mra na efa asori dano ye kan say edumedie se wodi odwan ba afode ye di moja ne sofu penin fi kunkun bia kwa kunkun bia no die wodi tum se ni hobiem fi se Yesu Kristo aba ono ankasa de nenkwa beto ho aba be wie dumedie ni na but the moral law the 10 commandments no o se no die entwamu na entwamu susu da sana nenu wasem o kase bia ni opese wo hu aka se o kan ne ngoma bia what we did upon our Lord's sermon on the mount no discourse and say ne tosunum no John Wesley no enu wasem and wo kan say Onyankopon mra nsem du no entwam na entwam da tiadofo no am yetie no wo say obonsam ebre bia ne kwan a opese ofa so emma ye ni fi Onyankopon emra nsem du no so ne say ye be dia tun say Onyankopon ne boss ro ni asase because the Sabbath no eno ne daddy na enso so ya kenkan sem yi no ene yi na ma ye hunu say Onyankopon ransem do no God's own character ye ni suban Onyankopon wan kasa ne transcript no wan kasa de ne nsatroye na de Onyankopon de ne nsatroye Yesu Kristo abehemu kra no entwemu da enti so bi kase etwemu a eni ntumu so onfa ma ebi no onfa so ma ebi no mo ode ama obi nipa biara ewo wiase because Adam taka say asofo ya ye preachi obiara so gina pulpit na wo preachi a emransem di ya so no preachi wo eso so eba homeda no dia o say ne de ode ma Jewfo so hono entimi ho say mo ba ye na ada ye ho na Onyankopon mransem do no ode ma wiase na and God ono akase Nyankopon no an fapem and foundation na bibi bie no ho ebetimi
ebo afaso Bismarck yo me da se pastor say wa ma yesa encheche mu no yafe yentu aso na enhwe homeda no ne mra no ankasa homeda no ankasa no ne mra no ankasa yenhwe se ne chosem na asama oka efa ho yeni kan hwe Revelation chapter 14 verse 6 to 7 na fe Revelation 4:11 na fe Genesis 2:1 to 3 na fe besa hwe Exodus 28:11 yenhwe mra no ene homeda na ankasa nti first for chosem no be Revelation chapter 14 verse 6 to 9 na fe wura yenhuri enko kan Revelation 4:11 na fe abahwe dia eka ho I'll say Revelation 14, 6 to 9. Or 6 and 7. 6 and 7. Or sinami no obofo fra otunam srum finfuna okra da sempebi rekoka kire won a wote asase so. Yes. Ne aman ne musuekuo ne kasa ne nkrofo nyina na ode ne kase atia mu se munsuro onyankopon na monhye no anuonyam efrise na temudon no edu na monkoto de oye osoro ene asase ene epo ene asutire no amen amen then uhuria na akokan Revelation chapter 4 verse 11 and so Revelation 4:11 o say yen erade ne yen nyankopon wo fata se oji anuonyam ni enidie ni tumi efrise wo na wo bo niema nyina na wo pe inti na wo ho na wo boy amen amen then yenhwe Genesis chapter 2:1 to 3 na owie di osoro ne asase ni die wo mu nyina abo na da a etoso nson no onyankopon awie n'adwuma a oye na da a etoso nson no ohumi firi n'adwuma a oye nyina ho na onyankopon hyira da a etoso nson no na ote ho efrise enumu na ohumi firi n'adwuma a oye ni adebo mu nyina eho amen then finally yenhwe Exodus chapter 28:11 Exodus chapter 20 8-11 no 8-11 kai homeda na ye no kronkron na nsia na ye adwuma na ye wade nyina na eda etoso nson no ye homeda ma awurade onyankopon nye adwuma biara woni wo babani ne obaba na wakoa ne wafena ne wo muwa ne wo hoho a wo ufie apno mu na nansia na awurade di yo osoro ne asase eponi die ewo mu nyina na ohome da a etoso nson no enti na awurade hyira homeda a oyo no so amen praise yen fancy ya great yen show homeda no ne emra no ne ntrosema kenkansem ya kan ahoma ben ne dem That's in Bismarck. Se here additional etri asem na osi the foundation of God's government. Yeah. Enim se amamu bia na so country bia na ewo ni laws a odi govern. Ana da currents ama yati eniema bia se a ne se imra no eda act nu. Yes. Afin so pastor me hu se trust me na pasa so me ati asese emran ba ko kran free etimo woda na sa emran odi ebuni man a nyankopon di ebuni man enumu na homeda no nso eka hu bi enti yentimi yi homeda no enfri emran mu ema no ento nchense nyankopon bu na mamu betu yi homeda na free ye yesa enye yi enunti na oka ema Genesis me ati asese onyankopon ebo ne niema nyina da etoso nson no wo home afi wanka hwa na Exodus nso enipa yire betime afi enti na Exodus nso bae na obekaye se yen kai homeda no a onyankopon se da eto da nsia no de boade ne eto so nson no wo home no enti Exodus society yeso se yen kai sa homeda no ne enya no kronkron na da eto so nsia no de onyankopon de ye bibia na the good part kran se ebia na wo store bi and I say wo wafina na say nkrofo mu ye adwuma ma wo o media me ye humeda ni nti humeda de
min ko adwuma na min ko bie mi store bet min kura ne de omo ko bie emami eno no kayo Exodus na mi ati ase pefen say even wafina obabani obi biara even omu akura no awu ofie no omu nyina no kai say onu omu nyina na edi onyankopon emra na eye humeda na odi amaye no so enti si eyi free mu a enyeye ana onam Revelation so esa abetie mu say ni ati asase su nyina no enter message e di eko ewiase ni yen kai say yen suro onyankopon ni eni na hyede so efise wonu na obo osoro ni asase e kire say me na me bo osoro ni asase bibia wo me said ye obi ewo ne store na so obi wo na dwuma wo ne ne eye adwuma ni nyina ehye na ase ni a woka ana oyo no saa nso na nyankopɔn se de ho ato no so sɛ ye no esom di a ene ye homeda no enso e kan the foundation of his government no ho a yentimi eyi great madam asepa se adusua na mo cheche abusia fo adusua we no aye kama pa me se won so de wakoma edi achi se ya establish link no ya hu hia se onyankopɔn na mambo ni nyina so eye na mra eni nti baabi ote no wahye da ma ya korakora baabi a wode mra na ahye mra no nko a no de nsa troye wode ma woni pedesani nti ye hu ne relevance eni aba behwe mra no the element of mra no ba ko a ewu mu a ekire se ono na boss ro ne asase no eno ne homeda no enti obofo na o ka kire yen se mra di awie no ne eba be define ne ebe di na chini ye de omo besom ne boss ro ne asase enti wo a wonkita emra na e kire se onyankopon na boss ro ne asase na chese wo som bibi enu nti na oba Exodus nso be ka se yen kai because onim se emra bi beba onipa e be ka se yefiri muamu ne baaye yefiri nemu ne baaye ye won se samre ye wo samre mu yefiri controfi na controfi be da ne ade na ade be da ne kotre na kotre be da ne nkwan na nipa fifiri mu baaye onyankopon onim sa nti no se yen kai enti saade we ya ade bi a ehia nyankopon pa enu nso nti ena obonsamani abra otoate adwene wa yi adwene free so because onim sese ye kai pe na chese ye de abode anim nyam no e de koma nyankopon na chese ye de osom e koma nyankopon ti nani abre wo homeda so pa won se homeda de e ya de asese ye titi asokra ena the good thing nso se wa hye no nso nyankopon anya homeda no edan ana bepo ana sensuo anka nipa betumi akututu afiri wo de ye mre enti wo ye dan a wontimi nse no wo ye dan e be kwa beto senka nipa nim se homeda ne ye dua ya anka wo makutwa afiri ho ana se bipo yi krompa nipa betumi abopa moma dwiri sa abope no se na be ya homeda ni ho but enyam se nyankopon signature nti the time so that you can't destroy time enti na de bia na otwe bia be kwa beto wo ye dan a homeda no e be kwa beto nti yesu adusua ni e fa abapa wo mmeto aso e wo ahase ape yanhwe abo na gina ye no nso no adwumadie no nso e wo se adusua yi mo Revelation chapter 12 verse 12 and 17 and now you better search Revelation 13:7 yenhwe asem a eno nso e ka kire yen wo ha Revelation 12:12 osi yenti osoro ne mo a motiti mu no moma mobu ntomoyem asase ne epu nwie efrise obonsam asane aba mo nchen na wafa ebufuo kese efrise onimse ne bra owono etia 17 osino otwiase no bufu oba no na okoto na sefo nkaya odi nyankopon ahyede so na okra Yesu Kristo adanse no so esa amen Revelation 13:7 nonso 13:7 no say na o ma no kwan se ontu ahotefo no so sa na oni wonsu nkunim na wo ma no musuakuo ene nkrofo ne kasa hodo ne amen nyina sutumi amen yo antichrist ma membra osu adentina obonsamani abre onyankopon nkrofo so ana nani bebre onyankopon nkrofo so wo awiye mremu sa yo sene empayimfo a edikan no akyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn sene onyame esi ye na sorry fie ne nhyehyɛ kama na ɔde ne mmra nso so ehye mu na fe sene esise ye diso na nso so on sɛ adeɛ bia ɔbɔ adeɛ ne hyehyɛ no ɔtweaseɛ na ɔne ɔbonsam no so
ene onyame di asie. That's right. Enti onyame saa nneɛma a yɛso nyinaa yɛ mmara ene osom. Na efiri ewiase infitiase a Isaiah 14:14 ka sɛ obonsam ɛyɛ n'adwen sɛ ɔno no mom no ɛbɛfa onyame tum no obɛgyina sorosoro. Enti ɔno no yɛ sɛ ɔbɛyɛ above onyankopɔn. That's right. Enti oboni trim ɛyɛ ɛfa ne ɔno so ne nhyehyɛ. Ɛsɛ deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ obetu onyame asɛm no ayɛ den agu. Nanso onyame asɛm no untimi ntungu sɛnea nkyerɛkyerɛmu no nyinaa ɛkɔma ayɛ no. Enti ɔtweaseɛ no sɛ sɛdeɛ yɛkenkan yɛ no ɔse ɔde ne tumi ɔtweaseɛ ne de ne tumi ɛma aboa no. Ne aboa bɛn ɔse aboa a wofiri asase mu ɛbaayɛ no ɔse ɔde ne tumi no ɛma no na ɔma na hoɔden ɛsɛ ɔnsesa onyankopɔn mmra a yɛmpɛyimfo yɛ akyerɛkyerɛ mu akyerɛ no so ɔnsesa mmra ɛne mmerɛ ɛna sɛ wode compare Daniel 7:24 na ɛno nso so ɔse aboa bi sɔre ya abɛn bi sɔre ya ɔno nkwa ne ɔsesa mmerɛ ɛne mmra ɛrisɛ ne anim sɛ Hebrew for no omo ebosome no na ye aduasa ba aha no asesa ene ekọ 28 echina ye se ekọ 29 echina ye se ekọ 31 enti saa tumi no netimi sesa saa emre no ena saa tumi no a ye aboa no a ye kinkan ye no so science epese o science sa onyame som a ye homeda sani mpemfo akyechem se homeda no si epo eye da etoso nson e na bibia ye pepepe a ye memreda ena saa boy esesa saa da no e de akokwasi da enti na wiase nyina dodo na se onyame homeda no eye kwasi da enti saa tumi na ono otwease ne de ma aboa no enti saa nipa dodo a ebedi kwasie da somachi no na kyese wo mo gide yin eji saa ginaye no enti se ye po onyame homeda no ene memreda enti wo mo a omo bedi ebegina ebedi onyame mra so a ene memreda no eno na aboa no nso so beyi ebe se obetwe won so sa obeha won na nso eye den a onyame ma send your how ni tie bia no bedin kunim ene memti ene afutu kakra anya wodi beba me da say antichrists ene sa beautiful wonderful analysis na waye ene wo ho no abusiafo yegusuara ye hwe sa edisha ye hwe ne edi awie no abofo miensa enkransem no nso se ne eno nso etwa kan ene sa edusua yi ewo ene ye hwe Revelation chapter 14 verse 12 pe na me ma doc enwie no ha say Revelation chapter 12 verse 14 verse 12 Revelation 14:12 or say hana ahotefo bo asetowo wona wokura nyankopon ahyede ne Yesu gidie mu no amen great enti yen show edian characteristics and as die ben atrapoye na wo se ahotefo no aha no mo bo asetowo no wo se atrapoye be characteristics ben no wadanadi akere many abesmark me da say adusiano yede Adusiana Trey or the key test no or the starting of Revelation 12. Revelation 12 a summary of the great controversy. If free a sorrow onyang obronsam ye say obey starting to kwano ni rade with Jesus ye wo Jesus tama ye or yes obe Jesus wo asenia no so then ninyina no enam say at every point be our best starting to kwano loosen to kwano nti adusiano key test no ekere say who said there's no way bet me defeat Jesus and say so den to kwana den or the aba onyankopon echidifo and I say maka ekere saa omo a all spot omo na wata omo no eye omo a omudi onyankopon asem so eno ena yekọ Revelation 13 so sane yamami Christi kire mu no obronsama san afa nkofo bi authorities bi e wa asase so pa se omonfa osom so na omonfa ntai onyankopon ma bebre na enam se onyankopon do yinti enam se abrinyi no onyankopon hwehwe de ebe boa yinti eno no onyankopon enam
Revelation 14 asoma abɔfoɔ miɛnsa a yɛte aseɛ sɛ ɛyɛ asomafoɔ mu a wɔn de onyankopɔn asɛm ɛrekɔ ɛna ɔde warning ɛrebrɛ wiase. Bible kyerɛ sɛ ɔbɔfoɔ di kan na asɛm a ɔkan ne sɛ monsuro Awurade o monsuro Awurade na monsom Awurade ɛfiri sɛ n'atemmu da no abɛn. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so mmienu nso ɛka sɛ Babylon a egyina hɔ ɛma atoro ɛsom bia ɛyɛ contrary to the word of God, ɛsom bia egyina atoro so, ɛsom bia enyina onyankopɔn asɛm so a yɛka no ɔsɛ saa ɛsom no ultimately a collapse ɛbɛ ende. Na owie yɛ no ɛna third angel so ba yɛka sɛ mate deɛ abɔfoɔ mmienu adi kan yi o sɛ monsuro onyankopɔn firi sɛ onyankopɔn atemu no ɛbɛn. Sɛ osuro onyankopɔn a wodi n'asɛm so na wo a wobɛyɛ wadwene sɛ wonni onyankopɔn asɛm so wobɛfollow Babylon, wobɛfollow false worship, atoro asom a ɛnyina nɔkorɛ ne onyankopɔn asɛm so no ultimately ɛbɛfɔle. Nti mehyɛ mo sɛ montwe mo ho mfiri ho. Ɔka wieɛ no ɛna tesa yɛkan yɛ ɛyɛ Revelation 14:12 ɛbaeɛ sɛ ɛha ɛna ahotefoɔ boasetɔwɔ. Here is the patience of the saints. Munti o saa deɛ ɛrekɔ so nyinaa no there are some group of people bi a ɔmbɛtumi resande agyina mu onyankopɔn na ehia sɛ wobrɛ ho ase na ɔde sitie wodi patience na wotie the mark no. Those people ɔmo exhibit two characteristics bi. Baako ne sɛ ɔmo di onyankopɔn asɛm so nyinaa ɛna baako nso ne sɛ ɔmo wɔ Yesu gyidie no. Moma menkyerɛkyerɛ mu kakra onyankopɔn asɛm mmra nyinaa na yɛdi kan akyerɛ sɛ pastor kyerɛ mu kama sɛ onyankopɔn mmra na ɔyɛ ne ɛyɛ the center, the foundation of the government no ɛnyɛ adeɛ a yɛtwam. Onyankopɔn mmra na ɛna ɔde bɔɔ adeɛ ɛno na ɔde ɛbɔɔ asase a ɔde akura yɛ abɛduru saa mmere ɛnyɛ adeɛ onyankopɔn mmra no ɛtwam. Na ɛnam sɛ the emphasis no yɛ worship no onyankopɔn mmra ɛtɔ so nine no ɛnyɛ adeɛ a mmra no ɛtwam. ɛna ɔsan ka sɛ sɛ wonya Yesu Kristo gyidie no there's difference between sɛ wowɔ gyidie ɛwɔ Yesu mu, faith in Jesus, ɛna wowɔ Yesu gyidie no bi. Deɛ adesua ka ne sɛ ɔsɛneɛ ɔbronsam ayɛ ɔde ɔtae ɛba onyankopɔn ma so no you need more than faith in Jesus. Now we hear faith in Jesus. Now what is the difference? Faith in Jesus say me dem ho to Jesus so oh Jesus bejeme every time be which is perfect. That's right. But sa ɔtae but you need something more than that. We hear sa faith Yesu ankasa ɛyɛ ni faith no. Now nim so call Ephesians 6 Yes Christo church that faith no. Yes. Or say Revelation 12 first time of Bronsam starting to come around 1 ɛwɔ heaven no na ɔhyɛ akotadie bi na one of it no was faith. Yes. Na saa akotadie no saa faith na ɛboa ya wotim di Bronsam so nkonim. Yes Christo se ɔba asase so a na onyini ye Bronsam wura Herod mu pese oku Yesu no na ɔhyɛ saa faith no atade ne bi. Ɔse asɛnnua no so mmrɛ Bronsam yɛ sɛ obeku no na nka watɔre nkwagye plan of salvation ase nyinaa no saa faith no na ɔhyɛ. Yesu Kristo se ɔyɛ willing sɛ saa faith no faith of Jesus no ɔpɛ sɛ ɔworɔ na ɔde saa atade no ama wo. Ɔdɔfoɔ deɛ Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛ yɛ ne sɛ mmerɛ a aduru no saa ntawantawadie na ɛhyɛ ase heaven no Obronsam ahu sɛ every time bi ɔne Yesu Kristo bɛkɔ no odi nkukuo nse sɛ ɔde saa ntawantawadie no aba onyankopɔn ma so na ɔmo a ɔhwehwɛ ɔmo ne ɔmo a ɔmo di onyankopɔn mmara so nyinaa na ɛnam sɛ ntawantawadie no egyina wo a wobɛsom nyame anaasɛ wo a wonsum nyame no the main year ɔhwɛ ne onyankopɔn mmara ɛfa worship which is the fourth commandments. Nanso onyankopɔn say ɛbɛyɛ din ntɔkwa no bɛyɛ den tawatawadie no bɛyɛ den nanso wa promise yɛ sɛ ɔbɛma yɛ ɔno ankasa ne faith a ɛyɛ ne garment ɛwɔ
Ephesians 6 every time be a team the win a war against Obronsam no yɛma yɛn ho kwan na onyankopɔn emfa sa faith of Jesus no enhye ne yɛnya nkonimdie ɛwɔ great controversy no amen Madam Wase say pastor me mouse ma be 30 seconds bi na for two abusia for na for yeah na enya bra na ka ye won sem bibre ka kire adofo me de baby a me gina pa no eye the Sabbath and the law no because say ewiase ayi wo mu sabre no the only a year upon some any twinipa bebre call say mo no and the Sabbath because say adrie yen say e onyankopɔn homeda no a ye di so no akwesa say jiwfo bi dia enye obi adia enne no adesuen ama ye hunu say that is the only day ye de kai say ye nyankopɔn ene obade na me baby a wo ho na ye me de pa ne say e wa adesuen mo no awo kai ye me de pa ne say it is a symbol of rest. That's right. Humia ye humi no erade mu say ye de ho to dan so yi a say ye pew say ye mpew entawantawa di a ekoso no eye saada we ya eye homeda no pas ye tenase ne ye de ho to so ne ye so erade kronkron ye no e woni dan mu ne home a me hyem bo se enkwage no ho maye erade enhya ye na ye ntia sesa na ye mfanye adwuma we Yesu demo amen amsa for ebenyambra nka ebeto aso Sabbath yemre na ayebe ye edition ebetra next week and ye toso edunu so ebe eto so katuanie na ma antichristi enhyira edition so mai Yankopon yabankese onyamitumfo onyame a ubo soro ne asase yeda wase bebre se ye hye adesua yase ye de odi hyase yeda wase so amede osumi akọ awieye ye mpai bone yade sodie nyina ne se ma bebia asemi ebedru no enye adwuma ewo afoforo mu na yenso so aye kan so yenka ne yeni so emfanhye odie no nyam na nche kura erade se wopia waba befa wo manyina na yakase yebu a yatwen wabre na yenu wakodi daade a ensada yeda wase papa so watie yen wo Yesu Kristo di mu nti amen amen amen